Ebinom enso de wontinye wo ema ho twowei mame ne enada nti ama ema pempo reye active wonani so wafere oba bi no se obeba mpo ye asem na se odinani to oba ade anim na oba sani abayiwa yi bepochire nani amuna ahwe wanim mpo bema wonsam nyina aka wotirimu da biara obeti se ebinom se ema abuso nanso medie minhunu baabi a ema no gu emerima wonti ye wo ema ho akeka won aboso ebinom de enum ebinom de enson ebimpo de eburudu ebra me wie suapon se okirechire ni no me kire ade pesika kakra me ye se mepe oba nanim da ho na ne hodwo ne no abobra efiri saada me hye ase bepem ende kwaku mahuna mane wo emansa no papa ema dumiensa a medi kan de odo ho asem to wonanim nyina de matiko hwefom a wanhwemanim oba a wotoso dunan a mede odo ho asem to nanim de mekayi a na mewirempo akọ mapa enafom na mpena twe de edutwam ofa etoso mienu nie medin ade teacher Opoku abrante bomodin se wo behia me ne ade wo fa aka etoatoa so a eba no abrewuo makrawo